Nananom mwenhwe ba me nua Enoch twumasi odame ade ba o se aso ba be we die sisudua na yemfa ni dwuma ene se kwaakye ade efa odisika na eye anase nkwanchen ade efa odisika na eye sa be mienu de he ena eye nokure mo apiafo mesem abusua mmomodin se mbe subscribe to my YouTube channel na ewo YouTube no ai edini ye osan na soreba se wonya bod osan na soreba na YouTube a edin be pompi abasa ye mia video so ho nyina ye mia nam de bae itimesem mo hwehwe se mbetimi ehunu me channel no osan na soreba no subscribe to be 5-6 years ena matena cheche ade a ne bo ye din nansu kuraska wonya bi nto me de chekwa me brain ena menya nansu manfa anye etimodin mo amu frame phone so mo amu send me message wo WhatsApp mo amu DM me ni nyina me kyerɛkyerɛ mo bradu sɛ ɔsahene me so me pagya de me yenum Nyankopɔn adom ɛne nipa bi mu wanti be kakra no nya de videos no benya ni nyina fu na mahwɛ no wɔ TikTok ɛne other media no etimi sra mo nkotodwegu fom monko YouTube na monko subscribe to me handle no ɛnam de atosu kakra kakra ɛkɔ yanim na fe yɛhwɛ bɛ na me nua ɔdame ɔde baaye no sɛ woba ebe kuo a yahyehyɛ no a sɛ woyɛ obi a wusua akan kasa no a na woduru bɛ so a mahu ebe kuo ya group no bɛ nsia ebi ne ebe trodo kasa tome adwini ho bɛ ye no akiri no abebo mu sahene ne mabusuafo a nso yɛ bɛnhwɛ mu no ade bi bɛka ho na nya bibi te sɛ entabe afi ye frɛ bibi a entabe de aka no de mebɔ ne bɛn na ebe no sɛ wobetimi agina hɔ na wabu ebe no ho nkontaage ebe no ho asem atomu a sɛ wo hwɛ de na nanom ahyehye ato wɔ no na wo de hwɛ sɛ ebe na yetie no wobetimi de adidwuma a bon kwa mfa so amba a bidi kan kyerɛkyerɛ asem kyerɛ sɛ bɛyɛ abɛte asem na ase ɛne sɛ babi eba mienu a yɛde ne kontaabe mu ntaabe mu no ɛnsɛ sɛ ebe ne yɛ adekorɔ na wi adekorɔ ewi adekorɔ nyɛ ntaabe da ehweso ba ko ne sɛ a etimigi tumu ye ntaabe ne sɛ ehun sɛ enipa bɔ mu kowura mu a na ɔmokɔ ahayɛ from atwefo ɛna ɔtwe a wabo oyabo wura mu nso ɔmonam baanu eti ɔmo nso de ne sɛ hwɛ me so mamini bi eti na atwe baanu nam ana mienu nam emo ayɛ mienu enipa na yɛ baanu na emum sɛ ba humani so mame a wɔn bɛ ne ba hɔ sa nti humani so mame nti na atwefo ɛkɔ no baanu na sɛ wakyerɛ ni mienu nyina wo de ba bedi dwuma a ɛtɔ asum paa sɛ ni nyina yɛ ade a epie so na obi nam na de ɛtɔ wani a wo awuntimi hu ani so ade so obi ne hu ma wo ɛna atwe so mo nam a ɛnam sɛ ahodaso ne ahobambo nti baako de ne tikɔfom na odidi a na baako apagya ne ti hwɛ ama no eti sɛ bibisi a ɔteɛ mu anom nyina adwane abom na emum yankɔ bɛ na me nua de bae no fi sɛ anya na ebre no titinto so no mu ayidu asen ade so anankasa ene sɛ kwaakye ade efa odisika na eye ene nkwanchen ade efa odisika na eye asem nyina wuti a ede na ebe a yetaibu ni daa na ebe no wudi konta be mu onye yi nti ese yekum baako na baako tena ase den nti ne betimi yekum baako ade sɛ wonya nyina so a eti ase sɛ wobetimi anya abakosɛm ebe ni bi ho ya abakosɛm ye no na ya ye no kasatome no na ni nyina ne sɛ tachiman a kane na ɛyɛ bono nyinaa hyɛ ase no ɔhene bi a ɔkyekyere ne kuro ɛwɔ odu tachiman efre ba bi bo ho ɔno saa ɔhene no na ne kuro na kodi amani mu enti ɛbra mu sɛ baabi abɛyɛ nkwantanan so amanfo ɛfa hɔ no ɛna ɔmbɛkyekyere kuro wɔ hɔ ɛde maa ne wɔfa ase a na efre nana kwaakye ameyaw na ɔhene no a na wɔfa ase bedi ade wɔ tachiman hɔ no tachiman bɛyɛ kɛse ɛsene kuro na ɛwɔ bo ho no ne senti ebe na ebu ne dada sɛ ahemfo nkyinye ebi didi bi akyi no ɛnam saa ɔhene no a na ɔyɛ ɔfa no ɛne ne wɔfa ase na na kwaakye ameyaw no ɛna di saa bɛ ne bae na bra ɔhene kwaakye ameyaw ɛwɔ tachiman no ɛna osi ahemfie bi a na ɛfɛ ɛwɔ tachiman hɔ na monkae sɛ akan mu no kwaakye din bi amra ne ye ade a ɛfɛ eti betumi abasa na na kwaakye ameyaw odi kan no empo ɛna ade a ɔyɛ ya ɛfɛ no mpani de bɔ ne mrane ma ne sɛ kwaakye wade ɛfɛ
so atmase nti kwachi din emra ne ade efe no mpo betimi afiri ho na ade no to nchen a ebe na ebe ye kasa toman mu watena ase no e kire se ohene kwachi ade na oyeye no na himfi oyeye na sikwa ho amanfo nyina kanfo ne fe no e na se wo ka na mpanifo aka kire se kwachi ade efa odisika e na yeye nti ebusuafo obani nye nkwanchen ade efe enye bibia na wo nkwanchen a efe dano na meka se ka bia na so anwea esei anwea ka bi seisi eye ABC bus stop obiri bi atwam esi wo saa ma anwea na negumu no efifiri dua saa mere na menim se ehu behia ka metwa ne foto to nkene nkam de kire mu wonam kwan so a nye bibia hu ne nkwanchen bia na efe sebio ebinim kromkra akwa ko tia na wudi wura krum nkwanchen ho no mugye omanan tie no so efa na etibe we no se ekase yesi yekum baako a yekum nkwanchen ade efe ne de bena makwachi ade efe ndi se bia nane de edi kan a wahwe ne beyi na wohunu de mechire mu na asem a ema enam so anananom de ben bebo asetena na eye kasa tomamu bena nkasa na bose no na osan ne media mamu monkai se mo be follow me na ma subscribe to my YouTube channel no enche dwuma ne ba kakra bi na mbehwe ne de kan nyina kugu osan ne nie mani tua apia